Exodus ti 11. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Mɛma ɔhaw biako aba Farao ne Misraim so bio, na ɛno akyiri no, ɔbɛma moafiri ha akɔ. Ɔbɛma moakɔ koraa. Pam mpo na ɔbɛpam mo afiri ha. Afei kasa ma ɔman no nte sɛ, mmarima ne mmaa mmisabisa wɔn nnamfonom hɔ dwetɛ nnwinneɛ ne sika nnwinneɛ. Na Awurade maa ɔman no anim baa nyam wɔ Misrifoɔ anim. Nso ɔbarima Mose no yɛ kɛseɛ pa wɔ Misraim asase no so wɔ Farao nkoa ne ɔman no anim. Na Mose kaa sɛ. Sɛ Awurade seɛ nie, Anadwo dasuo mu no, mɛfiri adi mafa Misraim, na Misraim asase so mmakan nyinaa bɛwuwu, ɛfiri Farao abakan a ɔtena n'adwa soɔ so, de kosi afenaa a ɔwɔ oyuyammoɔ akyire abakan ne mmoa mmakan nyinaa so. Na osu kɛse a ɛso bi mmaa da, na ɛso bi nso remma bio bɛba Misraim asase nyinaa so. Na Israel mma nyinaa deɛ, ɔkraman mpo rentwe ne tɛkyerɛma ntia wɔn, ɛfiri nnipa so kosi mmoa so. Na moahunu sɛ Awurade apae Misraim ne Israel ntam. Na wo nkoa yi nyinaa besiane aba me nkyɛn abɛkoto me aka sɛ, 'Firi adi kɔ, wo ne ɔman a edi w'akyire no nyinaa.' Na ɛno akyiri no mefiri makɔ. Na ɔde abufuhyeɛ firii Farao nkyɛn kɔe. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Farao rentie mo, na ama m'anwanwadeɛ adɔɔso wɔ Misraim asase so. Na Mose ne Aaron yɔɔ anwanwadeɛ nyinaa wɔ Farao anim, na Awurade pirim Farao akoma, na wamma Israelfoɔ no amfiri n'asase so ankɔ.